Audio Jungle. For ya da say waka ye ho e wo enne so ya de sua mu wa hye ne so a wo enna a atwa mu akono ya de akenkan ne entiase abrew ne nyina ne say ye pese wakenkan no ye pagam na afei enkakra utumi ebe kenkan ye enti a ye de akenkan mienu abrew na kakra atwa mi enne ye gusu a e wo ya num ni anum enjeje no so aha anum ni anum enjeje no so ye pese ye hwe okasamu ahoro binom na ansa na ye behwe okasamu ahoro a ewo ho no ye hwe anum ni anum anasa anum enjeje special consonants no na afei ye hwe nsemfo bi mu a ye betimi di anwene ansa na yakoye okasamu ahoro ene so sane ye dikan no ye wo enjeje j ti se jata j ti se jata sh ye nya semfo bi ti se shema ch ti se chiniye ave ti se dwete aha hwentia afe ye ba ana wo ti se twene nwa ti se nwa ananwa afe nya ti se nyansa aha wa hye so ji ti se jata ti se shema chiniye ti se dwete ti se hwentia asin twene nya ti se nwa afe nya ti se nyansa ana nyame aha ya nya na sa no afe abusuan ye ntoa so na ye hwe okasamu ahoro a ye betimi de anum ne anum enje ya ahoro no anwene enna de suan ye nche wo ho kra enti aha we na ye hwe na sa anjeje we no asem titire anasa asemfu a ye betie nya na ye de anwono ye nsemfu ano anasa ye de anwono ye okasamu ahoro no eye jata eno na ye asemfu titire a ye gina so jata aha enti wo yen okasamu ahoro a ye betimi akenkan no ama no ye wo ensemfu titire bi a e wo se ye hwe ho asem enti ne dikan ye wo aja sa ensemfu nyina no ye benya enjeje aye g ana ye no enti so hwe a aja j ewom oja ye wo g ana ye no ewom afei oji aha afei ejije ni nyina g ne ye no ewom afei boja ana ojefo ni nyina no g ne bi wom enti se ye hwe ye nsemfuo na ye wo aja oja oji ejije boja ojefo aha enti yahu ye nsemfuo titire no anase wonko aka me entie ye dikan mo afei mama kona ye hwe ye okasamu ahoro no sentence ahoro a ye betumu de ensemfu a ye hwe ye no e de anwene enti ne edikan na okasamu ahoro no nyina so no utumu hu se enjeje a ye gye no ye de digma wom pa aha enti ne edikan ojam anom nsa ajija ojam anom nsa ajija wonkwa mo okasamu a etoso mienu anase second sentence
Agyeman ne agyekum ye agya mma. Agyeman ne agyekum ye agya mma. Onkwa mo ni etwato ojampa agyae ne yere agyewa tienibiem ojampa agyae ne yere agyewa onkwa mo enti abusuan okasamu ane ensemfu ahoro ya hwe nyina no ye de engigye a eye g ana edi adwuma eye g ana fe je okabomu a ema wongigye soronko a eye g eno ana ema ye ensemfu ahoro ya ama ye okasamu ahoro mensan mo afei ye toaso abusuan enti ye toaso na ye toaso a na ye hwe engigye a eye sh brofo kasema nke benya asem bi te se she eja no she nti she no eye he ana fe ye na asema ye gina so no eye shema minim se obi ya nim shema enti se ye fa ana se ye hwe ensem titira ye gina so e de anwono ye okasamu na words na fei okasamu ahoro no eye sentence nti ye hwe words ai benya ye wo she ehye oshe nshe ahyede nsuosie onkwa mo afei yanhwe okasamu ahoro a yebetumu anya afri ensemfo yi mu ni edikan adebase hyehye ahyede ma nkom hyefo hyehye ahyede ma nkom hyefo onkwa mo ni atoso mienu ashen ashita nsuo ani ashen ashita nsuo ani onkwa mo nikato ntuma sheni no ahyia nkwanhyia ntuma sheni no ahyia nkwanhyia onkwa ebio mo abusianti sabrei enne adesua no aha ana edimo besi enne ye nhyeda esua de enkwachi bebree na ye bona tofa na ye di efri ni esua sesi yi enne ye hwe anum ne anum engegye no ebi nsemfu ahoro a ye nyaaye ene afei okasamu ahoro a ye nyaaye enti ne etwato no a ye de ebrɛw no ananse ne tofa bom no ye hwe engegye na ye eno ye gina hyema so ehu ensemfu ahoro bi te se hye ehye oshe
nhyɛ ahyɛdeɛ ne nsuohye afei yehu okasamu ahoro a ɛde ɛbrɛ yɛn wonko a ba ho modern so betimi akenkan ɛwɔ fie na aboa ama akenkan atumpɔn ɛno achi yɛba ɛngyeje a na yɛgye no yɛgyina jata so jata enya ensemfo bi te sɛ agya ogya ogye ɛgyegye boja ogyefoɔ ɛno nso de ɛho okasamu ahoro miɛnsa ɛbrɛ yɛn na edimu yie pa minim sɛ okay ojam anom ensa agigya agyeman ne agyekum ye agyamma ojampa agyae ne yere agyewa ojampa agyae ne yere agyewa okasamu wo yemde pa ojampa agyae ne yere agyewa de ntia ogyae ne yere agyewa eno de metoma mo ewo tv ne so enne aha ena yede mo besi se unyan subscribe to your YouTube channel na ye besrese obeye ne sa ede ama na aboa ama wanya nkrato na abre bia ede video betum no won so wanya nkrato na wabekan ho ahwe adesua eboa ma wotime titwi akenkan ase yi na fe na twere nso time twere no krogen otumfo nyankopon tene ne ntwere mo na onhwe mo so se na be ya da foforo yebetimi ahia na yede adesua yi abre mo kyerɛkyerɛ din na kwachi ni yede mo asi Audio Jungle.